Afei yɛn mu nwura mu wɔ nsɛm foforɔ mu. Ghana mampanin, His Excellency John Dramani Mahama, wɔne n'aban no bɛfa akonnwa kɛseɛ na wɔn akoma so adeɛ baako a da ne da a wɔn ka ho asɛm ne sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ wɔn ayi akwan ahodoɔ no ebetumi agyina ne nan so, sɛnea ɛbɛyɛ n'akɔneabadeɛ ho nsɛm so ebetumi akɔ n'anim. Ɛno nti na ewudi w'ani akyia mu wɔ Cape Coast Takoradi kwantempɔn ne so a mpanimfoɔ de nhyehyɛeɛ agu akwan mu, wɔn hwɛ ɛsɛ kwan no wɔn bɛbiem. Ɛno ama saa bere adwadifoɔ bi a ɛwɔ hɔ no wɔn akoto wɔn. Ɛno ne ne adwadifoɔ no akasa a wɔn kyerɛ sɛ kwan a mpanimfoɔ fa so etu wɔn no wɔn ani anyi ho. San so ɛne mpata sika a wɔn de maa no, wɔn kyerɛ sɛ ɛnya deɛ ana sɛbi edi mu. Adehye a wɔnom ɛwɔ Komenda, ɛno wɔ Mfimfini Mantam mu, ɛna saa berɛ yi deɛ wɔnom ɛde kyɛw pakɔ ɛde ama Ghana mampanin na afei nso ɔsoafa wɔn ɛna wɔhwɛ wɔn yɛ akwantempɔn ho nsɛm soɔ sɛ nneɛma bi a ɛrekɔ so ɛwɔ hɔnom no nyadeɛ sɛ wɔnom ɛbodwo so koraa. Deɛ nam so ɛma wɔreka wei nyinaa no ɛyɛ sɛ ɔsɛ ɛnkyɛn bia ɛna mpanimfoɔ bɛhyia wɔn a wɔkyerɛ sɛ baabi a wɔnom ɛteteɛ ne baabi a wɔtɔn adeɛ no, aban no pɛ sɛ ɔhwɛ na ɔba bɛsiesie ɛyɛ Cape Coast na afei nso Takoradi kwantempɔn no soɔ. Ɛno nti na kyerɛ sɛ wɔnom a ɛwɔ saa beaeɛ hɔ no mu nyinaa, afa no mmienu nyinaa no, sɛ ɛwɔ ne benkum so, sɛ ɛyɛ ne nifa soɔ no, wɔnom ɛtɔn adeɛ anaasɛ wɔnom ɛte hɔ nyinaa, aban no ɛrehwɛ ayi obiara de afiri hɔ nom. Nanso wotie ɛyɛ adehye wɔnom kasa a wɔka na ɛkame ayɛ sɛ kululu bi ɛreyɛ aba mu, ɛfiri sɛ baabi a ebi wɔ no, ɛkame ayɛ sɛ mpanimfoɔ ɛrehwɛ atwa ɛhɔnom agya, na mmom wasan ate asi baabi a afoforɔ mmom ɛteɛ no. Ɛno na saa bere wɔn aba abɔnten a wɔhyɛ sɛ ɛba ne saa a wɔn gye tom baabi a ɛnyɛ yie. Nti saban no adi kan ne wɔnom aka sɛ ɔba abɛyɛ ɛyɛ saa afa no mmienu deɛ a, ɛne na ɛho bɛhia sɛ wɔtumi hwɛ na wɔyɛ no mmienu nyinaa, na mmom sɛ ɛkɔba sɛ wɔde n'ani esi baako nko so sɛ no na ɔba bɛyɛ deɛ a, ɛna ɛnyɛ ɛnya deɛ sɛ wɔnom ɛbɛtwe ama ne koraa. Ɛno nti wɔde to aban no ɛna afei nso mpanimfoɔ a ɛka bi ɛwɔ mu anim, ne titiriw ɛne wɔsoafa ɔno ɛhwɛ ɔman yɛ akwantempɔn ho nsɛm so sɛ ɔmmɔ mmɔden sɛ ɔba bɛhwɛ sɛdeɛ kwan no ɛteɛ na ɔmo mfa yie ɛnto yie, na ɛkɔba sɛ ɔmo nko ano ho bɛka deɛ a, ɛna na wɔgye tom baabi a ɛnyɛ yie. Beginning no, wɔne yɛn bɛyɛ meeting ama ɔka kyerɛ yɛn dɛ road no wɔretew side and side ma wɔbɛyɛ marking. Amanfo bisa wɔn question dɛ nti marking a wɔyɛɛ no n'ase kyerɛ dɛ na wɔsɛ wɔ ebi a wɔamark edu no deɛ ɔnduu hɔ, but wɔbɛtew from the middle to ebi a wɔpɛ no, ɔbɛyɛ 150 meters. Ɛyɛ nyinaa yɛ te ase. All of a sudden, highway so bɛyɛ marking, nti yɛfrɛ highway, regional highway ɛwɔ Cape Coast. Yɛfrɛ, ɔse marking a wabɛyɛ no onim ho hwee, na highway so waba marking na na yɛdwe ho a yɛte ase. Two, ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛtɛ sɛ anaasɛ maa mefrɛ contractor ɛnyɛ ne kasa a ɔka kyerɛ me dɛ one day no, first one na ɔbɛyɛ sɛ highway fa bɛyɛ remarking deɛ a onim ho hwee, nti yɛnte ase. Nti yɛpɛ dɛ road minister ɔba mu. Na afa no a wɔfa afa na afa no sisi a wɔepush ne nyinaa aba one side, nti to me no mu da dɛ Ghana abrabɔ no odu baabi a kukulaala aba mu pɛ dɛ wɔ favour obinom na wɔde obinom de wɔka obinom hyɛ ano. Na anɔpɛ yɛn nyinaa yɛasɔre yɛgyina dɛ no wɔma yɛn te biribi sɛ ɔnte dɛm da a, contractor na ɔba da akyi dɛ odu fa yɛn nyinaa yɛ do na asam ɔde n'asam kɔ.